Wonya asase de ma mpanin emfie mienu yesa to aba mfie 9 de kan ho. Alright, we see how Kababian from Bragan and Sam TV. So, a DM just so any promise the blog best so like it. Now I share to so comment section. Yen you are Bema, a year Dany, Edin Sama to Jano. She said, John Dramani Mahama. Oba ye. Bosumi watch echo in Krumu any. Adia Casa obey yeno. Unti Mubako cry. Nemono, and Tronqua, and another now with the boy mine. In small than idiot to Jano, a dozen. You should be doing in Vanivia. And so much that dream. A woman. Ya tra abosome nwotwe ya wura nkunumu from 2008 Akufuado ebo ntoa na oka kire Ghana fo se Ghana fo de tumi hye nsa se mampani a oba enwusia ne sabi ye nuanom abafan abubuafo kwatafo ma a omo wo pepa so omo be school na omuti ani wo maboro na sikasem ama sa nkwada no da achi nyina sie no ne ahiafo ma oba obeye bibia ye be frɛ no free secondary school policy na atimi ama sikafo ne saafo yi nyina ma enya so mfaso Akufuado bedi ade na fe a ye de si akunwa so abosome nkono na o implement sa policy no ma Ghana fo ye nya so mfaso ya de John Dramani Mahama abesi akunwa so wonya asase de ma mpanin emfie mienu yesa to aba mfie 9 de kan ho kuruwaba asabi ye gyaye na wom ye nya bi ewo no so na wode koye bibia ni ho asabi timamuni nya asomfaso ye merewa ne ye nkokora John Mahama korona safa ya sofo asabi Nyankopon afre wo moso Nyankopon nam wo moso eda no ma di kire wo man so so kane ya di nanim be ka kire wo man se wanya nu ho asesa na dwene ene ya hemfo no mu binom titiru ni kuro yi mu nsɛmtwerɛfoɔ edi yewura John Dramani Mahama ho adanse ma ɔman Ghana sanya ne mu gidie nipa na wɔkɔsere obi kraman de ne kɔ hayo a akura kora wamfa bi ama no a nipa ne so wamfa ne kraman ma ne biem no sa kɔfa adwaatoɔ ahemfo ne asɔfoɔ ne nsɛmtwerɛfoɔ ameya sa de aboa kraman na ma ne so wonsa amfa no nkɔ nwuram abosome nwotwini yawie yawura nkunumu ene ye 1 September nie ekoso wo man we mu ene mayi we yadi ya saki we ye nkwachi we ye nye we sei Women's Bank ye de share Ghana bo asase a ye de beye se quarter plot se half se full ye hu ye nuanu mabunu maya ne mrante ekodua nua de abobo ya na tai no kura mai na campus ye hu inji kura esim abosome enkono enkokɔ a yese ebebu nkama fa yeso na ye nya baabi a ye de na betia kosua ye hunu bi ewo kuro ya bontene so ye de kokɔbɔ ene ye de ma Ghana nsɛmtwerɛfo ne yasɔfo a ye ne muti kuro mu ha a Nyankopɔn eda wo man yi ho ahintasam kire mo se sa ban bi bepetumi adi amanyokuo bi na oni mu hia kokoam hyemo mo bo sha sabi eya hotoso ne ahodaso bo hye hyemo bo se sei ene ye ba abeye mommoa ne yem tumi meka yensa ne ye ba ye de mo atototo payroll so apuatua moka in dollars Munhwe yie na mo amehye nkomtro ankire wo men se Nyankopon na ayi nipa no momfa sabi kanea ne bohye emedi sabi nipa trofo animu ma oman yi bie because ye nyina ye hunu ye nsem twerofo TV3 Adum TV UTV mesi UTV United Show Base Dany NDC communicators for program e okurumu ha ene John Dramani Mahama ba power yenua Captain Smart e okuru yi mu abosome enwotwe ya wie ye de awura enkunumu
free secondary school policy sika na aban behia de ahye saa dwumadi wem na nya sika ketwa Akufo-Addo ye ma emfie nwotwe Ghana akwada bi anya aso mfaso Akufo-Addo nam Akufo-Addo so ma ne ye wo krachi wo fie bi mu enye tete na obi nya yie ekosere sabi abusua bi mu krachi no Akufo-Addo nti ene obi ya wo krachi miminya abawa baako me wo faase afo mienu kura be ka ho amiensa Ghana fo akomhyefo ene yen limanfo ni yen ahemfo ni yen semtwerofo a ye so kanea edidi turanim pamata de hye no de dada omen no ye besere mo ye se suban a moda na die ne ne ye komune no munhwe yie na ye hu sa suban bone suban fi tantan ni bi ewo mumu bi because ni ye mo akire yen ne ne ekoso no kire se mo ya atorofo nkomhyefo mo nka no kore bibia ni ho a sabi nyame yi kire mo a na ye no kora mo be ka kire wo men abosome nwotwe ye wie awura nkono mu Women's Bank ye hu asase no da bi ye ne da bi ye da a ye de beye enkokọ ye hu no hwe nkwada di abobo ye ekodua nua bibia ni ho a ye hu ti yesere mo ne ya hemfo so a ne kuroi mu nsamtwerofo a MPP ba aban mu a na muhunu se ewo se kuroi kọ nanim all because of say anyansafo ebuman aba nti mintutu mentuma nguso ohene enkosu akwan yem voice out sensem twerofo na omunya bibi ma omen ansa na omako ya ade yefo no yempese MPP baba power na bibi sa be koso bi na ye ka kire Ghana abatan awofo amokoto aba yi John Dramani Mahama se baby a free secondary school ye di bewie no MPP ma yen ye ma MPP kwan biem e ma na me ye ho hwe ke betu wo mo wante ye ka no kora kire mu MPP for Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia se John Dramani Mahama se sika ho aye dene aye de bobo free secondary school ho bra na obeye wadwene se ye de wo beba 2028 amwasa be hyemu kena me so be ko one term e wo kuro we mu opa afasa ba bia nso nka bia secondary school policy Akufo-Addo ye ni free na nkura na ekono ni ebe wie bia ye de besensen ho saa kopem se wiase we besei na komodi o ni ehu na kwan na ekomodi na ye manum ewo JHS yonye free secondary school na make JHS kene omo bekoi Akufo-Addo provide omo textbook any school uniforms ne komodi so na wo ma ye saa no ma we nyina enne kom no ye west so saa no ma we nyina na ye man benefit nani ho ti ye ka kire mu kuro yi mpanimfo sabi ya nananom a muti nkonwa akese ye so ye nsada ye nsayem ye sere mo se ye sere mo mo me ye mfa mo nhye kokoa mu ya hemfo no mu binom enhyehyɛ mo bɔ akese na mo ma montene mo voice out enni oman yen timamufo ye ho few ne ye na sofo ya komhyefo a mo na donhwere baako bia nyankopon eda bibia di kire mo na da bia mo ni suso eso adaye ene mumu bi de da pay uro so ye tua mo ka in dollars ni kuroi mu nsɛmtwerofo ekom da so de wo men eno ma ne ye ma benefit de ye tua mo ka ye twetwa mu no mo ye okay mu ni problem ye nyina ye ti krom ha ye de ani krochi awisian ehwe bibia ye ti krom ha na MPP ba power ye be hu ahemfo a omo wontoma wa adaka mu ebetutu agusu abesu akwan teze se de Ghana ni president Akufo-Addo aye kwan ni nyina awie because ye hu so ohene bi voice out esu ne kwan Akufo-Addo awie ye hu se kuro bi esu ne kwan Akufo-Addo awie akwan ni nyina ti MPP ba ye nkoye kwan bi abie free secondary school ba bi e be so no kwa na be konkon a sa
Yes. Sadie womu FIFA full soldiers ye campaign den na womu na edidie no. Saa na yeso ye behwe ye mmerante no. Yes. Saa na ye behwe womu. Ye mfa sika bia mabo obi ba bia ho bra. Yes. Saa na ye beye no. Ai. Ti na na ye wo ho no no.